hwe wakwan yi ene na owuo ye ntwe amfa so ntire se wu bio na na onyankopon enya ne Lazarus enso ne Lazarus nte ase coronavirus wuo yi pare ye ntire se owuo atwam oyemu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yesuro de osere kirew ese de omuna kirew efise de omuna kirew de omo ate ase ese wono tu beda wo so wone ho na de osere kirew de afa no be plaw amen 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 ene monyam kan yizetu fu nyankopon din ena no pai wona bakru Kristo Yesu Nazareth ni no dinimu bedo fu midin do di fu Adjuma Benjamin voice of truth ebre na masani wo hie ena no pai ye da onyankopon ti asefo ase so nam ne dom ne de humobro so na o maye enne den so na o twefoforo bosome enum no emu ana da so yi ndofo na me ka wo se onyankopon nam ne humobro so na bakru Kristo so wayi ni ho adi a kire me amanaman mu odi nipa ma abɔ no fosam asafo na chiwade o mumulio no won semone ɛho nsɛm na ɔdo so maame ɔsemi kankyere wi ase sɛ nsɔre ya dɔso agoro nipa edi yɛda onyankopɔn te asefo ase nti ne nso nam na humɔboro so na asɛm no ɔnam ogyanom so nam na honhom so no akata so na Yesu kan sɛ nhyia no mo so ɔde ama mo ne nkae ne deɛ wɔmfa ma wɔ no ɔnam na humɔboro so fa me so no yi na sɛm mo so masɛm bi ɛde akyire ɛbrɛ no makato sɛ ha ne makwai yɛda onyankopɔn te asefo ase yɛnkɔtie mmara sesia amen. Enipa bi hunu sɛ Kristo soma ɔmo no som no enye bi na odifo Adjuma Benjamin ɛsom na ɛte sɛ odifo Adjuma Benjamin ɔsom nyame foforo ɛna no Yesu baaye no Yesu som nyame enam Kristo so ɛkyerɛ nipa ne ɔhɔ ne ne ɛba ɛne ne ɛbɛsie ba na enipa na ɛdika fa emra ne susu sɛ Yesu Kristo ɛnyɛ nyame som na ɔsom onyam bɛkyew adentia asɛm na Yesu ka no wɔna na esusu sɛ ɔmɔdika fa nyame nyina na ɔmabɔ ne fosɛm ɛsa daadi enipa bi susu sɛ yafa nyame yɛhunu onyankopɔn awie na Yesu Kristo ba na asɛm na ɔka no soma yɛ soma no nsɛm a yɛde soma no na ɔka no na ama wɔn a afa nyame dada nyina ɔmo sankɔfo ne sɛ dane ade bɔnyɛfo nyame anim krɔfo ne sɛ da bi wo boa krachi yɛhunu nyame awie deɛ wo kan ne nyame som to ɔmo hyɛaseɛ ne Yesu edi asie ɔmo susu sɛ Kristo ɔsɛe nyankopɔn asɛm ɔsɛe nyame asɛm sɛdeɛ mmara ne teɛ no ɛne asɛm a ɔka no ne deɛ na ɔka ne mmara no enhyia ɛbɔ abira nti Yesu sɛe nyankopɔn asɛm nti Kristo hunu ɔmo adwene ohunu nipa na ɔman na adwene ohunu asafo na adwene ohunu asɔfo na adwene nti obi na no wɔsi na mususu sɛ meba mbɛsɛ mmara na sɛ adiifoɔ no mama bɛsɛ wɔ na mo deɛ meme ka no ɛsɛ hyɛ adiifoɔ no ɛne mmara ne ma Yesu hu wɔn adwene saa sɛ ɔmo nim sɛ Yesu sɛ nyamesom onyam bɛkyew ama na yeye bi o kyerɛ sɛm kɔ Timothy deɛ di kan eti sia ne yi mu ɔyɛ nsia onyam bɛkyew ama na yeye enipa a ɛsom nyame agye nyankopɔn adie wɔn a ɛpɛ sɛ ɔmo de ɔmo ankasa tenka na ɔmo akɔnɔ na som nyame no saa nkɔfo no abere ne abere nyinaa sɛ onyame tene wɔn a wɔn nyame nam so a ɔbɛtene wɔn no saa nkɔfo no ehun mu sɛ nipa no sɛ wɔyɛ bɔnsam
pacho uti ma no pai ti mo ha yi enkrofo esusu se omunim nyame na mo ye botoro bonyofo ana mo ye nyaatwon asam o mo kan nya sa na o mo ye o mo kan asam na nso mo ni so ye o mo de na no Yesu on tem ka sentina Yesu be na ne ho ahini Yesu se sa enkrofo we o mo kan nyame asam tere wa ya mo ntie na o mo nwuma de mo hwe adenta Yesu kwanum se de o mo kan nya sa na o mo ye de enema Falasifo no ekoko paye adentia Yesu yesoma no wo hunu sede enkofo no suban sitie ana o kan ho asem se o mbesan enkofo no si no de o kan o mo mixi the law of God o yire ni pa onyankopon ne mra ne ho ana Kristo se entesa Kristo nkonia tina na wono akan wase mo a mo ya adwuma be no waso am ne so a ho na de so am bonsam de ono no pe wo ya o gbo adwaman wo kromfo o di nuro o sum boson so ati ase ni tani ahwo ya ne ani bere wo mu adwenboni ete wadwenem bonsam na de ne so aso a emo duru so obesua na ho ata onye ne ntini pa bi o wadwenboni bia on kosoda o pa o ko owura buso ma ya akohe de wadwenboni bia on kosoda ndu ko mabuso na munyina mo wadwenboni abose munyina mo bere mo ese enkoto ede magugira wom Ghana nkoto eno anse mugum saa na no na ya bo na be fo makoye nkwai o sa fe ye do koye nkwai ye do ko wura ye fense da sem na ye tuntum yu bia no ye kokko wadwene na di wunya amwa onyamba chewo ama na ye the bonsam de eni so aso nipa onam boni so the boni bi eni pe ye bia eye ne so na bonsam de ye de yi e ma wo brema e ma usi akan kura wo wiase abrabo a wo bom yes asase a otisu usi akan bonsam de ne so aso a wo usi akan do ye sofo abo so obi ko agya me e se de nkrofo ko mani mo na me de ne wakodi bosom bonsam de ne so a Kristo nkonua adofo no emo ha amen ase nipa anti ase a nipa hu ne se tina na Yesu bira so fo no ona wode wona ni hu na nimu ne animu no susu se o se nyamesom de kodru ba bi ma fe de wo kra ba di Yesu anum asemodi no na oba beda no o mani nyina atamfo te yetan Yesu aso ka ho sa na man ne metie nsama ode suma mi ode be sia won na firi bonsam pochire mu no omo ne se odi fo ja beja me se Kristo som to wuji di se pese do o chiri mi no na onso ye chiriw adani pa be wu tam se adamu be wu na mo be hunu Ghana man a Kristo fo atrofo ada won be wu no be hunu so osoma me nsama me ka nyina no na nya me mani monyam mu na nya me ma hotom na nya ma honyam enema ikra se bedi bi mo da Kristo apia na so onyankopon wawu no okobu waten kra bedi bi hallelujah amen ina so ofa me so na wasai e de wafa kwan kro na foforo so amen hallelujah amen bi wa kuma me ti asem ni onyankopon tem wonti e hwe hu ye wo wiase owura Yesu na tem wonti na hwe ne hu ye wo wiase shase ne yenkoi onyankopon asem onam osomafo Paul so de man wiase ai Timothy jedin ka tie insia ne chemu ye insia atifi asem ne se adufo de pe o se adufuru pe eniyoma e wasase so ye de yeni hu ni nyina eniyoma bi e wasase bi ye de yeni hu ba jo tie ni o na eniyoma na ye de yeni hu no nyankopon anim no o de hye ya to eniyoma ni nyina ho enye ni nyina ne twasa wo ye nipa na o te asase so na anim so nyame bo ba bebu atan ado nsaka ndi wo ba asase so na eniyoma no ye de yeni hu ni nyina na nso nyame de akwanya ato bi ho na bi nso won fa akwanya nto ho de won fa akwanya nto ne kire se untumi mfa nsanka untumi nye ne se de yesa wo ye no de odi akwanya ato ho na abetumi ene wo betumi de nsaka na afa waye ne se de etwa se wo ye de yi oye no onyamba chewo ama na ye
Pajo tiemie. Enti de nyame pese fansa kane de emfa onsan kano. So obetena asase so na wo ye wadwene se wo de ni nyina bia adon sa beka Nyankopon fra wo se nipa nanim so ye adufuru pe. Da che obaji wani so. Hallelujah. Amen. We are adufuru pe. Adufuru pe ni won so opre nioma ho. Nti asase ayete si ade bia de ene hunu bia ye de ene hunu. Ba onya onse Nyankopon bo wiase asase no. Enema bebre na Onyankopon eyoye. Ba ebi de o ka kire nipa se mfa nsanka. Na se nipa mfa nsanka Adam mfa nsanka na wo de nsa koka. Sa ta Adam aye de. Sa akonya nda so da obesi nne. Ajo ta asem na se. Yes. Ni se on se o betimi anya adwene se Adam panti no mabere benya me de ma wo nyina na ba akopɔ se mfa nsanka na so wante ase. Adam ya dufuru pe o da so tim. Hallelujah. Amen. Sana na maitie. Tem ka se obi brem Adam a na oye mmobo. Ti Yesu se Jerusalem ya mu nsume. Momo ho na mu nsu nka ya nya Adam na ka ye nsu ye ho. Ti be enuoma nyame de na enuoma ni nyina nyame ayo. Ba won se nyame ye wie no. Opese o hwese nipa wo ya dufuru pe. Ana se de o makwa no beti ase. Na wa ye sutie onya dufuru pe ni. Fansa kani nyina fansa nka we nko a Adam ante ase. Sa spirit no adufuru pe spirit no e da so ye adwuma ne. Di enema ye de ani hunu asase so nyina no. Ye de ani hunu edoso. Ba ye ni nyina na Nyankopon pese ye de ye nsaka. Di se wa ye na nyame se fansa nka no. Bo da odun sa e ka se pa. Wo be ka sa Adam wa anya de nyame se enso na so wo che Adam. Na wo che Eve. Pacha no pa utie me. Onyankopon tem wonti. Mehwa me hu ye wo wiase ho. Ora Yesu na tem wonti. Mehwa me hu ye wo wiase ho. Nti atifi ntro ne se adufude pe. Ene ye wasofo pi, adifo pi, asepaka for many peoples. Many peoples. Omoni ana de omo omobo ne se. Omonim se omo nton oyere. Omo kenka Bible nko omo nhye nkom. Nti omo no mahunu nyame awie. Kobusa ka afasa na oton oyera. Ode kobusa ka ifa. Kobusa Alexander no nton oyere. Bible na okenka so Yesu ba na oyera. Yesu ka bi ka bo ni Yesu twimanso. Dide da me kasa me hwede na asepaka fo no so retia me ana omo ye mobo sene nkwada. Na se na nyame so tia me se na Kristo som ne ti se de omo ye ne dia. Ke som nyina nka de afu ne Kristo som. Ene oba kire wade. Amen. Onyambe che wo. Amana ye. Wana ye ready so onya heaven obeko. Pa. Brother ye no kure. Oh yeah sure. Heaven obeko. Katilo nu ase ne yiwaso. Ne bie wakomam. Ne bie wakomam. Ne bie wani. Ne bie wani. Amen. Onyambe che wo. Amana ye. Heaven mu ra me dofo me say enough for mo. Heaven crow. What do I know for bet me ka say obeko bo so beduru oni awrejete wo. Asofo bebre akoduru am awrejete wo. Adifo bebre many prophets. Many apostles no kwa do muduru no masama ye mobo. This center apostles omuduru no masama ye mobo say. Tinyo me wo wiase. Se o peso nyame gye nkwa eda obebu ni pattern no a aye nhyehyɛ de ato ho se ade bi wo adon sa betumi aka bi wo ntumi fa nsanka se o se e wo de ne nyina adon sa beka sa to de ne wi abehunu Adam dodo e wa asase so ene Eve dodo a yes ye gya ho su Adam ni Eve yensu ye niwa na yensu ye ho na Adam wa wie ne de yakoro one eda so kai ni su no ubo una Adam dodo onyambe chewo Amana ye. ose adufudu pe shase mi enkoi Ni chemu ye insia. Onyame so mpa a abodwo ewom.
yɛ adenya kɛse. Da bia on kai. Da bia yɛmfa preaching kyerɛw. Ɛnɛ hwɛ sɛ saa ne tia. Onyam bɛhyɛ wo. Ama na yeye. On sɛ asɛm wei ɛyɛ common de ma nkyere mai. Baabi a bɛfa bia na asɛpakafo de preaching. Ɔsɛ nyame som pa abodwo wɔ yɛ adenya kɛse wote. O de ne tie. Obi bia de so akyerɛw. Sase subio. Ne kyemu yɛ nsia. Ensia Na onyamesom pa a abodwo wɔ mu. pa ti o se nyamesom pa. Na le se nyamesom ne yɛ wɔ ne bɔne yɛ de yɛ. Ɛne yɛ wɔ ne papa. Ba we o ka nyamesom pa. Ba ne no nipa ni nyina tu nyamesom abom se ɛyɛ baako. Nti na se onyame yi ne ho adi kyerɛ o kyerɛ na kwa na hunu a wɔn aka nyamesom nyina afra baako no ɔmbɛbu wanim tia. Ɔmbɛsɔre yɛ tia wo. Nti yɛ onyamesom pa. Ɛne yɛ onyamesom bɔne. Ɛne wɔ se nyamesom pa abodwo ewom. Ɛde ba de ne fɛ na abodwo. De ne abodwo. We mo kenkai ya kenkai ne de dimirika kirikirikiri. Ti mo kai amonte ase no anse nyamesom pa nti abodwo no kora mo mu ni ma de koro. Obɛkyerɛ wade wate. Onyam bɛkye wo. Ama na yeye. Ɔse nyamesom pa abodwo wom. Ɛyɛ adenya kɛseɛ. Ɛde ne abodwo. Onim sɛ obi tumi ka asɛm bi kyerɛ wo maame. Ɔka asɛm ne kyerɛ wo no akasa asɛ waka kyerɛ wo wadan ho koro na so koro no. Wokra no as sister Magia asom ka kyerɛ me anyam abodwo kora. Asom ka kyerɛ me bo anya de yi. Na sɛ asɛm no ɔka kyerɛ wo hu ne sɛ nke ni kwasa saa no wɔyɛ de yi. Ɛna ni kwasa saa de na wote. Ebra na wo ne kɔhyia no. Na onim sɛ ɛno be firi mu ayɛ de yi. Do ɔka kyerɛ wo saa wo kwa na bo so aka kyerɛ wo sɛ asɛm a we nipa we ka kyerɛ me anyam abodwo kora. Ɛna mo mbra ne sɛ nyamesom pa abodwo. Me sɛ wɔbɛkyerɛ wade wate. Hallelujah. Amen. Me say ordinary sem na soma me. Yes. Me mo me tiri me nkasa da. Debi. Na me hwe o mai so ho ne animonyam. Debi. Yo soma me no o na be hye animonyam. Amen. Eda ne beduru o na be hye animonyam. Yes. Na bofo konkron ni nyina anim. Ada no me say o de pani ne be hwe. Petene ne de ode asoma me de ode ama me amede kire o de pani nya ne be hwe. Wanya bi dia wo be hwe enye yi. Ene ada no Michael no ne na bofo e kan ho. Ene me odi fo Mose. Ene e fa ne sei. Ele ya ne Hinok no. O me na be hunu. Se awieye mai nipa otime tena se agya no mbre so. Na nuama dodo nyina wanya adufuru pe no otime wura aheni enim. Ene odi fo agba bejame. Amen. Hallelujah. Amen. Ntina me se so ba sei na wanseme. Master heaven you wani free so. Yes. Enya wa brabo enko na me de enko ti na abetena ha. Debi. Yesu amasa na brabo enko na mo de enko ba be ye hwesode. Yes. Twa sade to wo se be fa so wo se ye ni nanamon echi ene na mo ya doje. To wo se nyame sompa. Abodwo omtimadi kam wo na se abodwo no. Ya ka asem wo no obi akohia no aka asem bi a kyerɛw. O ka asem no kyerɛw otimi kwa sa no na akwa no aka kyerɛw kra se ukwa atimi di kodi nkomo. Because say chama asem o ka kyerɛ me anyam abodwo kra. No so busa wo no say ansa no wa hyase a kyerɛkyerɛ wo nsemu. No so aka se se no aka kyerɛ wo. Ade na say chama aka sa. Na se nipa no kra so onye no ye ka kyerɛ won so anya de yi. Obɛkyerɛ wade. Hallelujah. Amen. Nyame sompa abodwo wom. Entity nyame som de papa no. E wona kwai wo ho. Se wo pɛ so som nyame wo papa mu a se de mo mra na ka no a ɛno wona kwai. Na na kwai ne se
ɛnyɛ deɛ wo ba Nyankopɔn nkyɛ ya wadwene kyerɛw ɛnyɛ deɛ wonim ne wiase ne deɛ wo hu ne wiase no ɛnyɛ deɛ wo hu ne wiase ne deɛ wonim ne wiase na wadwene kyerɛw ade ba Nyankopɔn nkyɛ no oba ɛnyɛ no na Nyame ba bɛkyerɛw abɛka afoa deɛ wo hu no ne deɛ wo yɛ no so na watimi agye atom sɛ saa na Nyankopɔn ɔte ana yɛ som no pato tie ha yo Nyame wɔ na kwai na wiase wɔ na kwai ewiase ɛne wɔ Nyame akwai no enhyia ni mi enu nyina epepere edi ako omo ntena asomdua bua so obi apeso odi nkuni obi apeso odi hene ɛna Nyame akwai no ɔno nya na dwe so bɛbrɛ ne ho asɛm awiase adi ne so ɛna wiase so nya na dwe so bɛbrɛ ne ho asɛm Nyame akwai adi ne so enkosi da atemu da bɛba nti nipa bi a ɔpɛ so som Nyame wɔ ɛkwampa so no afei sɛ oba Onyankopɔn mu a na Nyame na no hom so wakyerɛw sɛ de wiase ne ti a ɛne ne kon no nti ɔkyerɛw sɛ de wiase ne ti a ewiase enuma bi a ɛwɔ mu a ɛyɛ bɔne ɛtina me ka to sɛ ɛtifa sɛm sɛ dufuru pɛ nti enuma bebre na wɔ wiase nti oba na Nyame akyerɛw sɛ wei ɛmfansa nka wei ɛmfansa nka nti Nyame ka saa kyerɛw sɛ pɛ na hwɛ na so ti wiase ne mu a de Nyame ka ɛ no a wonim sɛ ɔte wiase na ɛsɛ ɔdo saka no paakyɛw ɛbɛyɛ wɔ abodwo nti medika kyerɛkyerɛw abodwo adeɛ sɛ awarefoɔ mienu baako betimi aka asɛm na baako aka sɛ asɛm a ne kuna na ne yiri ka kyerɛ no anyɛ no de abodwo na sɛ nipa no ɔmpɛ sɛ saa asɛm no na ɔbɛyɛ deɛ no ɔsi nyamesom pa abodwo wɔ ɛyɛ adenya kɛse enti Israel Nyankopɔn medɔfo sɛ de osi tie ni mesi ye wo wiase ne ye wo Nyankopɔn enti obi a bɛba Nyankopɔn nkyɛn Nyame kyiri wiase enti wɔda sɛ de wiase esitie adi na ɛde kyerɛw Nyame wɔn a ɔpɛ so wɔkye wɔn kwa no ɔkyiri wiase de nipa bi a bɛba Nyankopɔn mu no sɛ ɔpɛ sɛ ɔsom Nyame wɔ kwampa so a ɔse agye sɛ wo saa nipa no unya abodwo akoma ne abodwo honhom ɛnyɛ sɛ wontimi nsom Nyame wɔ kwampa so da ti asɛm ne yɛo ɛnti wɔn sɛ yɛba mu wiase fan mu a ɛmba ne mɛma nyinaa no obi a Nyankopɔn aka sɛ ɔba nhyɛ ɔbɛrima deɛ bɛrima mfiri ɔba ntoma ba wo yɛ atorasa sɛ ma ne mɛma nyinaa ɛhyɛ ɛna ɔse Nyame som pa abodwo wɔ mu ɛyɛ adenya kɛseɛ nti wo ba Nyame mu na pɛ sɛ som Nyame kwampa so papam na daakye ɔma wo nkwa a ɔkyerɛw sɛ de wiase ne sitie wiase ne de ɛma ne mɛma nyinaa bɛhyɛ trouser ba wo ba Nyame mu ano akyerɛw sɛ de bi wo yɛ ɔba nhyɛ trouser sɛ wo pɛ sɛ som Nyame yɛ a na wanya abodwo na ka wo wiase no yɛ ɛma ne mɛma nyinaa hyɛ ba wo ba Nyame mu no wanya abodwo no wate aseɛ efiri na ɛkorɔ no ɛkɔba sa wanya asɛm ne nya wo dedeɛ yɛba wo wiase ne fam anya saa na yɛ de yɛ by enam so pɛ so som Nyame ye na bibi wo Nyame so mpa achinti na wate ase asa enu wanya abodwo hallelujah amen Nyame so mpa abodwo on se ye ba wiase ya da ho se ye nsra wedie ntu kwai ne se Nyame wedie na waye no de obi ani so kire no waye ne de pato so ta semiase de obi a no no na ni kire no na waye ne wedie no ndi bonsam ma enku aba o wedie ne se de tie bia betimi asesa no ndi oba Onyankopɔn ne mu a na Onyankopɔn so aka se wuni padua na so da na no ko na wodi fo eremi so ka wo se nka din se Ethiopia ni betimi asesa ne wedie ba na te sei na se nipa asesa ye wedie no Onyankopɔn ne mu won pe ba ewiase de ewiase de won se hyɛ sɛ wotimi sesa ndi wo ba Nyame mu a wo yɛ oba wo yɛ ababa wa wasi so wo ka ma ne ho ɛna mu nyina obi a de opɛ bi etɔ enku de nsa ne wedie ndi wo ba Nyame mu a de Nyame wo ba bɛte no ɛnyɛ de wo pɛ o ndi wo ba Nyame mu a no aka jo sɛ da bi wo de wedie no ɔde ama wo no wo se enuma wo boye nyina wo hunu sɛ ɛyɛ na yɛ papa so wedie ne yɛ tuntum Nyame ani so na yɛ de yɛ ɛna yɛ kɔkɔɔ nso a enti wonni kwa sɛ ɛyɛ tuntum no wo sesa no sɛ wo pɛ sɛ wo som Nyankopɔn ya ewiase nyina ma nyina mɛma nyina sɔfoɔ
nyina ka ho obi etonko sesane wedie ba wote se nyame se enya sa se pe edene ba bia wo to ye ne yetime sesa ba wo pe so sum nyame wo kwampa so nti na wate ase ne wanya abodwo anse oya se de ne enku aba ma nyina mema nyina de sape ye nkala wedie ne nyame se enya sa bia ba cho wote ase mo ya se na titiye ye do be ka se enkanya me so mo ndi oba nso bare ma de bare ma nso ba ntoma o se o nka Kristo so mo na no kwa sofu bi kan kwase asem na ye mo anti so no o keka sa o se sofu krasini se wunyimi ya na o preach se oba hye trouser obekọ bonsam dem nyankopon wona pamatade ba won se enipa jimi ni wura fi se mfiti ase so nyankopon so pamatade hye nipa da de nyame ni matade opam ma oba no ni matade a oyɛ de yi wan pam na de kro na de kro opam na de kro nkonsa me ka sa da hwe enya wadwene se wunyi se nyameduma no wunya sika ntre se oyɛ sɔfo sika ne nke betimi afa kwambɔ bia so se do mo nam so ne enya bi o mo kwan no mo nam so o mo nim se setena na sa ye de na ye bɔ no mo nim no ke betimi afa so ne so enya bi ba nyame sompa abuju wo to sa se mo de bia mo kai on se nke bekumo mo ne mo asɔfo nyina mo nte ase mo asem paka fo tietie mu kwa o de owi obeka nsem bi o ho no owi a mo twe mo adwene kosi na mbo se e ho so nya santi no ka asasem no na mom nam ka se nyame asem no yakata so Bible no na o se obi atimi ko school a utimi ko school no afa na asem e ye de do ya brain so a e ma nyina twe pemi so ho no ifra America besi Ghana ye ti America sa America na ni patuntum ye de etie man nyina etwe peme ba wo ko India ni patuntum wo sa ni patuntum no mo India no obo peme ni nyame na de ma mo se ti se de ye frɛ de na kira no ba ga America fo no mo to no mo ye nyame na de ye so on nyankopɔn we mu nyina wo de bebu maten da no do ye bre so a ena bibifo man nyina etwe peme do ba nyankopɔn mu a nyame nim wiase na ne de se se de ɔno anyɛ no wiase ne ne de se ye be ye de e fese ne wo de e wo wiase ne so nyankopɔn fam do ba nyame mu no aka kyerɛ se mo bre so no fam so aka kyerɛ se wo ye oba entwe peme wo de wani to asase so a wo twe obusuam o mantam ukrom kumasi abro no a wo te so a e man nyina atwe peme na nyame asema ka kyerɛ se da bi entwe peme ni se na wiase ni si ye no na se na wiase ni tie na nyame so ka kyerɛ o se enye se won se sa wote a enya de e da fom enya mere sa sa obetimi ate no wate ase de enti a me se obi ka se asem bi obi ka ye anya na bodwunu se wan susu anwene da sa asem ne be ka ye de ye na wakote wase kai asem ani paso mo se ka kyerɛ me bo nwi so do ba asɔre so ba sum Kristo wo wiase ni mu no ema nyina se unya 18 de kwa atwepe me wo ba Kristo ma no wa kyerɛ da bi wase uni padua na sɔre dai wa be se no wo be se no pa kyɛw trinwiri ya na ma ne wo mu ye ni ya na so mo se no ba won se aye ni pa no se ye ni yie nti ni pa nyina atwepe me no aka kyerɛ se entwe bi se na mu wiase ni setie nyame so mpa abodwom nti wo tene sa na wo pɛ se wo sum nyame ya na wo ma wo bo e kyerɛ se de onyame aka kyerɛ no enye sa na nka mo asase no so motena mu wiase ni motena ba se wo pɛ se wo debem na wo sum nyame ye na da kyerɛ ma wo nkwanti na wagye atom afei ma nyina atwepe me a wo de ontwe bi nyame som pa abodwom hallelujah amen oba nyame mu a mesi nya de wunim de osusu no e na aba betu nyame mu se wo ho nyame be kyerɛ abrahofro do on se mesi nyom no sisi obi ba Yesu Kristo mu a na anenti no se wa ya abode wofro de na o te wiase ye no oba Yesu mu oba kyerɛ usuban foforo bi na wo fa se usuban na oba be ye foforo a onte se de na wo te ewiase nim kane na enipa nyina de o maten kan ye no onte se usuban nim biem oba be dane abe Yesu ban foforo bi na sa usuban foforo na oba be dane no
ɛna wanwe ya na sɛ wanya abodo a ultimi nsom Nyankopɔn wo papa ye mu da oyambeje amana yeye nyame som pa abuju masasi so sɛ obi a unya duru 50 years 14 kwa wo ye be mafa gere oba so mfa boy beboa ba wo Nyankopɔn mu so ante saa ɛna sɛ wo ye na wo ye wadwene sɛ obetenam ɛwɔ nyame mu saa mo wiase mu kura nipa saa de seresere enipa ba sɛ ye wo ye wo si mu ɛde obi a nte ase ne sɛ wonyini nko ade a wanyini de open na ye de yi kofa boy kofa ge ba wo ba Kristo mo nyame mu ante saa wanyini na me se oye oba no bi metua utirade a nyame oma wo kwai saa na oye be ma so na ho so so betua oba tirade a wo so wo setena se on se so oba nyame mu a ba wo ba the word no a the sight of word a ente saa yes by the sight of God oba kire wo se eni kwai se onware ya nti onware wo nyame mu na na obi kohia mu a eno ne a onyame fra udwamamoni so wi ase de ya normal ba oba nyame mo twasa wo tena se ebra wo nyanware ye na so wi a wanyini obegi atum se manyini me nyanware ntu nyame ma me kwa obu badwo so ana se wo de wanyini te se wo wi ase ntu be kwa akoye wi ase de ana obu badwo se o mate ase Nyankopɔn se wa hyehyɛ na na amfa ma wo na wanyi wo de ma warefo enti na se obi nware no no obi koda ye fene dwama ma onyame yanim ba to so wate ase ntu wo be te ase wanyini wo nyanware obetena se ama Onyankopɔn na honam ne na kono ne hye so abo na senuam to won sa wo mutire mu dada o se tu nyanware ya honam ne na kono ne hye so no ye de yi wana o ye Kristo Yesu dia no wo se wo bo honam ne na kono ne hye so nyina asemi o adenti asankofo no mu o madwene ne nkyere o mu so o manyini debi o mu nyanware o mu te ase 40 years ra o te ase yes by we are said here unya 15 years ya na watamoto abo mo maso na ade nam wi ase de so wo pese osum Nyankopɔn ye na unya efense na hene mu a de ehu ne wi ase no ba nyame mu anya sa na tie nti nyame ka kire wa wan wi ya entimi nya wabodwo da enna ya unuanom bebre no nti nyame ka so mpewe o mo se o ade nti nyame som no enuam o mo su se do mu wi ase ne tie no enum an ye tena de ye de ye esom nyame nti nyame ka se o kiri we se pe na asofo asore nte sanka ho nyame som pa no ensem na de ma wo mu ro mutimi nya abodwo nyenye de yi nyame som pa abuchu ehoni asempa ho no 6 verse 60 wo de ti asem bi na enkyere wade etifi asem si Yesu asuafo bi akiri sane Yesu asuafo bi o mo san o machi oho die ntine ma o mo san o machi ka me ntie enti na asuafo mu pite ye o se asuafo mu pite nsem a Yesu eka no o ka se asuafo mu bi ka se asem yi ye den hwana obetumi ati hwana betumi ati asem no o se na se ensem na Yesu ka no enkofo na Yesu asuafo no maba Yesu nche no sa asem no enya o mu de yi abodwo hallelujah amen pato what asem ni asem na Yesu ka no se asem ne te se de enkofo no susu se mo ba abeti pato di machi asem na Yesu ka no enkofo na e ba Yesu nche no asuafo no omu susu se sa asem no ena nko mba abeti eto mba ya Yesu ka sa asem na enye de omu susu ye no ena omu gina wodi no omu se dabi wasem na wo ka no etene onyamba chewo ama na ye ba chotie o enipa no ma hu ne Yesu animu ne animu no omu se wasem na etene ade nti no omu se wasem na etene se de omu su esi hu no se ye di twa omu funu ma na asofo na kire kire omu Kristo nya maaye no ne ya kire kire omu na Yesu ba ya wose yasoma no ensem na Yesu ka no emfiti ase no nkofo ne gidi na ekwa animu ano ena nkofo no se dabi ya papa di asem foforo na eba ba bia odi eduru di ewura asem no edi dodo wan na betimi achi ti asem no mo ka no wan na betimi na sa wan na betimi ati asese de wo ka no
saa ne twase yɛtena fi sɛ yɛwi ase ne mu no ɛnyɛ saa ne yɛtena nti saa nkɔfo wei nyame sompa na abodwo mu no saa nkɔfo wei ɔmantimi amfa abodwo ansom nyame ane nti adeɛ Yesu kaeɛ no ɔmante aseɛ. Hallelujah. Amen. Ɔmo susu sɛ deɛ Yesu ka no yɛwi ase ne saa brɛ ne yɛte no ɛnyɛ saa na nipa twa sɛ yɛ deɛ yɛtena de nkɔfo na ɛnya abodwo a anyi Yesu asɛm no a ɔkaeɛ no nti nyame sompa a abodwo mu ne yɛ ɔba Yesu nkyɛn ɔba Onyankopɔn nkyɛn na sɛ deɛ osususu wote aseɛ wonim ɛwɔ wo wiase a wote mu no na ɔnam na honhom so bɛduru ne nkyɛn no a ka kyerɛ sɛ daabi ɛnoma ne deɛ agya na yɛ ne nyinaa nam ne honhom so ba nyɛ ne nyinaa ne yɛde yɛn nsa ka nyɛ ne nyinaa ne yɛyɛ obie te sɛ deɛ ɔyɛ Adam no saa akwanya ne bɔhyɛ nda so da hɔ de ma nipa nyinaa nti nyɛ berɛ Adam ɔkaa sɛ mfa nsa nka na Adam de ne nsa kaeɛ no ɛno no kyerɛ sɛ firi wɔ kɔwɔ ado nsa bɛka bia wode hwee nka ho saa akwanya ne bɔhyɛ ne da hɔ de ma wɔn toatoasoɔ nipa nyinaa. Hallelujah. Nti wokɔ nyame nkyɛn na deɛ ɔnam na honhom so bɛda nadie sɛ wontimi anye antoma amfa anya adwuma na kyerɛ sɛ wo nyame deɛ ɔkae na ɔbɔ nyɛdeɛ na ɔnam mote ya na mesɛ Onyankopɔn sɛ menka nkyɛm sɛ ɔmfa apɛ me ma ɔbaa biya mo sɛ nka Kristo so mo na sɛ nyame soma nipa som ne na abɔyɛ ɔnyɛdeɛ de saa kyerɛdeɛ wei atia ne ma nyina ɔmo hunu agye sɛ ɔma wu asɔfoɔ ne adi ɔmo ayɛ sɛ Adam pɛpɛɛpɛ Adam bo anwo so Hawa ne bo anwo so nti ɔyɛ adufuru pɛ ɛnneɛma ne nyinaa na ɔpɛ sɛ ɔde ne nsa yɛ deɛ wɔsi menka nkyerɛ mo sɛ barima bi ayi ɔbɛgye sɛ nyɛ ɔbɛto atwene yɛsi ɛyɛ nka ho wɔsi nyame sompa a wowi ase ne deɛ nka nyɛ saa na ɛteɛ o hallelujah dabi ebedi dabi na dabi ebedi dabi yo nyame na juma abra omo dabi ebedi dabi Yesu na juma abra omo dabi ebedi dabi Yesu na juma obra omo dabi ebedi dabi onyame na juma aomtia omo aso dabi onyame na juma obra omo dabi ebedi dabi Yesu na juma obra omo dabi ebedi dabi. Amen. Mira Yesu onshira. Amen. Ba cha tenase. Israel Nyankopɔn na ɔbɛkye wo. Ama na yeye. Ade nyinaa sumfo Nyankopɔn na ɔbɛkye wo. Ama na yeye. Di ɔyɛ brɛ Yesu a enipa yɛ ne akyi nwima no obi awurawura ne deɛ sɛ ne ɔpɛ de obɛdwiri ne nyina adwiri ne nyina de obɛgya kakra so gya kakra ɔmo wia no mo de pencil sign ne sɛ deɛ ɔmo pɛ ɔmo de pencil to sɛ deɛ ɔmo pɛ ɔsi nyame sompa abodwo oba Kristo mo ɔbɛkyerɛ sɛ no deɛ woyɛ no Onyankopɔn pɛ gya ne mpɛ sɛ wɔnhwɛ yɛ a ɔbɔ nyoso da efi sɛ wo wiase na ɔtem no ɛnyɛ saa ne ɛtenam deɛ ɛtene w'ani so no deɛ w'ani ka ho no deɛ w'ani gye ho bia atumi yɛ oba Kristo mo adeɛ na ɔbɛtua wo sɛ wɔnhwɛ yɛ a ɔbɔ nyoso da onyame sompa abodwo Onyankopɔn tem wɔn ti ɛhwɛ ne ho yɛ ɛwɔ wiase owura Yesu na tem wɔn ti ɛhwɛ ne ho yɛ ɛwɔ wiase wobɛgye atom nti ɔna abɔ sɛ ɔmbɛka sɛ yɛnkura se nyamesɛm ka de nyamesompa no ɛkyerɛ nnipa abrabɔ bi ɛne wiase
wiase de ne nse wanhwe ya obonyu so nti ma wonye ntomu da obama offense o matiri so adenti a woso ye nipa wani abie awiye na obo se na usuban na oni ye na wo che Adam and Eve mfa won sanka isa nyango po beche wo amana yeye timpato afa wo tedie honhom ne kire ona se ndon atrodie ya atrodie ye die twam funu ma mudi di agoro mukaa na mudi mirika na mudi kwanya meso mpa abodwom ti mukura na abodwo no kura muni ma de koro enye na nkan ma de koro onyamba je o amana yeye o kan se ya na minimfo adoso wo obesan na chi no on se enye nwanwanso eso ti asese Yesu ebi na waka Yohane asempa akiro sisi a enkofo ani Yesu nante ya no mpeso mo Yesu afo ye defense asomafo no on se omokura aka kire na me se de ohunu Yesu ni animoni mu se Yesu ne som ne nsem na edene na ye ne ya hunu ne ya fa no fofo nti ye ne no ene san nkofo no pato ho na hunu Yesu a de ohunu Yesu animu ni animu ne nante na kakra ekuro bi a Yesu koso no odi akiri ono se Yesu wasem odene nipa bi antimi anyini na ye ne a 2000 years achi ye ne ya ba ya ye hunu Yesu ne ho hwe no na krata na ye beto ya de kire ye no pato te ye ne ye hunu Yesu se ne san nkofo no ena ye ne ye se nyame so aye de wasumana mawo wasumana maye wasumana masasino wasumano wasumana maye wasumano maye kwaji ifate my dear wasumana mame wasumana mawo wasumana mayenyina wasumana meriasia wasumano peja onsane shira yewro difo ajuma Benjamin Nyankopon no owura Yesu yada wasio asumana mayen wasumana mawo papa no yasumano wasumana maye osumano maye kwaje otini nini yewuro odifo adwuma Benjamin mi hu de menyew Onyankopon anim ene abadwafo anyina anim de ya ka ne se Nyankopon oma wonhyira eboro so Onyankopon somafo ensankyira ne afiri wanum ba ne so so me maami se minka ama Nyankopon manfo ewo na se anyina nte se yasomawo ampa onyame beti ye me maami ne base Nyankopon tonkwam ma onyini che yenti a me maami kasa ne sei Onyankopon somafo me maami se onim bronu iso da oma ha so da Onyankopon somafo me maami se yade adani nipadua so saa na oka no wose adani nipadua so akire se wa bireye hospital kase e wo Asante mamu ha die wonim ba bia yemfa de nkoto ye de atwa to ye emergency na kire se ho de ewu kwa akowu wose yade ne ba ne se yade ne koni kire se akase kakra na
wuyi wo mu firi hɔ ansa na emergency aba no wo mu nyinaa pa aba wɔ maame yadeɛ ne ho wɔsi wɔ bire yie nti afei kura deɛ wo mu te pimpɔn na emergency ne hunu sɛ maame ne yayi na doctor fo ne nyinaa bu afu kyerɛ sɛ yɛ abrɛ ho wɔ ha dodo onyankopɔn somafoɔ me maame se yadeɛ ne wɔ ne yafunu mu na etwa ne ho wɔ ne yam a na asa asɔre agyina sɛ mpaneɛ na ɛwowɔ no enti honam paa deɛ onya bi ohuna ma ne wɔ ne yafunu ne mu yie wabrɛ saa wɔ emergency hɔ ti doctors foɔ ne kyetwe no na nurse foɔ yɛ maame wɔ yɛ saa de n'aba no wɔno amu so afei no wapa aba me nkɔ me nkɔdwoodwo bibiew mɛda fie no mawu yadeɛ ne soso wɔno soso yɛ nneɛma ho sɛ fie deɛ woda ya ɔbɛwowɔ gyesi yɛde wokɔto emergency ano wabrɛ ne ho ase maame so se ɔnkɔda emergency bie wo bɛwu na ɔde akɔ nti ne babaa ni ɛna ɔfrɛ ne sɛ bra na kyerɛ sɛ bra ne nyinaa onyankopɔn somafoɔ wɔne ne bɛyi bɛdi nkra na owuo fa na wɔkɔ sɛ hospital deɛ ɔnkɔ bio onyankopɔn difoɔ wɔse ne ba ne baeɛ no wɔse maame me wɔ onyankopɔn somafoɔ difoɔ kronkron kɛseɛ bi a ɔmfa ne nsa nka wo nanso so maame ho bɛtɔ wo adɛn nti na wonim akyi na ne me nkɔ maame amfa ne ti anyɛ ama ne babaa no nti ne babaa no so yɛ sɛ ɛneɛ mahoɔden antimi a mɛfrɛ me kunu fi sɛ asew anim ɔfɛre ne wɔfrɛ ne kunu sɛ me wura deɛ wase yɛ ni o me baa yɛ wɔ ɔkra me ne wakɔwu nyame bɛgye yɛi nti me nuabaa ne ne kunu ɛkae na ano adanse asii wɔ ha na ɛnwanwa no ɛne wɔm de ka kyerɛ asew sɛ asew ka wakoma to yɛ mmeyɛ nkɔ na wode deɛ hia nso obetu anamɔn na wa me akɔ ɔse menyi nni sɛ menya ayaresa nti me deɛ munya me na mengu nkɔ na se so ne babaa na te sɛ wɔwuo n'akyi maa me kɔbrɛ ɛne wɔn de akorɔkorɔ kan ya na maa me sɛ mate medi m'akyi nam ne makɔ onyankopɔn difoɔ me maame se odi n'ase no ne babaa n'akyi ɛsan baa n'agya nkyɛn ne bi ɔse berɛ a woyɛ asɔre nyinaa wie yɛ pɔnyɛ no ɛna ɔkyerɛ n'ase a wɔwɔ ha ɛfa no na ɔde no anya akwanya na ɔde no baa w'anim ne bɛyi se wɔnhunu deɛ wɔkaeɛ me maame so se ne wo maa ne de ne nsa to wɔ no a ne yɛfunu no so wɔamfa wɔ nsa na bɛtoo so na wosrɛ maa no onyankopɔn difoɔ ukuada ɛna wosrɛ maa no ansa na dumienu bɔ wɔse yɛwada efiada memenda ɛndɛ kwasie me maame kyerɛ sɛ ɛbere ɔkɔduru fie ukuada na anwummerɛ wɔkɔda no wɔse efia bɛka no ɛwɔ ne bo ɔbɔ a na ɔfe efia na wɔfe ne nya aduane ɛwɔ ne yam no wɔfe wɔse ɔfe ahoro na yi ba atem ahoro ne yi ba atem eyiyi saa bobɔ toatoa ɛna sɛ da ne yam maame sɛ wɔfe saa ahoro ne nyinaa firi ne yafunu ne mu no efiri ukuada no ebesi ɛnɛ kwasi a wɔwɔ nkotodwobue mu no maame se yafunyade a emergency fo aregyete no ensampa no ma no nya tene manya nkopɔn yɛwuro tifo atuma benjamin nya nkopɔn ne deɛ wɔyɛ ehu deɛ wɔyɛ nwanwa wɔn sampa ne ntia awurade nsaw yadeɛ wɔn sampa ne ntia awurade nyi ha mfiri wo so onyame bɛgye yai onyankopɔn difo me maame ne ne ba ɛne na sese nyankopɔn nam nsa so ayi yadeɛ ne nyinaa firi me maame so anɔpa yɛ starting nnwom na wɔsi nti me ba wa nhunu sɛ me di asa me maame se deɛ nyankopɔn ayɛ ama no w'ani asa saa ɔdwene ho a wɔnte aseɛ wɔda yɛwuro difo adwuma benjamin nyankopɔn ase ɛwɔ nsɛnkyerɛnne a wayɛ ɛwɔ ne nipadua ho ɛde ama no maame adanseɛ ne yɛ me nwanwa ukuo de ya mepakyɛw me wura ɛnoro akyi ukuo de ya mepakyɛw maame yare ne di ɛyɛ wadi mfie bɛɛ sɛ mensu mfie miɛnsa ni ɛna ama wo fɔn honam nyina ɛsa ɛsɛ wo pie yare sabea kɔ na ho yɛ ɔmahi ɔma mo brɛ
adanse ne me wanwa papa mpache onya akro so bi dini kra batuwa manina wadi yesu kwa no to me ya Emesia radio so bi dini kra ayina batuwa oh amaniye wadi yesu kwa no to me ya onsa yari enyi sika so bi dini kra ayina batuwa amaniye yesu kwa no to me ya oyi obi sika nsani yari so bi dene kra ono kwafo batuwa wedi yesu kwa no to me ya owó sọfọ sóbì dene kra beto amaniye hey yesu kwa no to me ya kọnsi anfam nyame sóbì dene kra beto amaniye numo yesu kwa no to me ya dídá mi ra Yesu ase amen awurade nhyɛ mpakyɛ ɔtena ase amen o ɛno mma kristo fam so yɛ no ɛnwanwa pacha wa ura ɔnsɛ na danseɛ no wɔse biribi ɛwɔ ne yam wowɔ no pacha wa ɛna wokwada yɛ maa do nsa to wo yɛforo so wokora mogyina m'anim mote asɛm a mekaeɛ ɛsɛ kora maa mehwɛ sɛ wɔse na wodi adɛn mesi deɛ ɔte mu no wɔso sen deɛ ɔwi ase amen ayampa mesi biribi te mu ɛso sen deɛ ɔwi ase amen ayampa mente wɔkɔ biribi te mu ɛso sen deɛ ɔwi ase amen ayampa wei na yɛ a na boro asɔfoɔ no mu firi ngomasua mu no adwene ne nti ase pacha wa asɛm a mebie ma no aka obi ante bi a asa yare adi mfie mmiɛnsa dɔktafoɔ koraa ɔmuhu na na ɔmbu afuo pacha wa ɛno nso ɛfiri yesu anaasɛ firi ne Ɛfiri Yesu. ɛno ka kristo som ho eka ho maame ma mo deliverance anya piekɔ me wo nea menka Mepakyɛ. ɔn sɛ ɔse berɛ a mema de ne nsa no to yɛfuru so a mesra de maana no ɔsɛ ɔkɔduru fie no ɔhu sɛ afei ɔbɔ wa na adeɛ no ɛyɛ ahuro abobɔ tɔfa saa na ɛfiri wo yam ba ɛfiri ɔno ano ne yam na ɛdwa ne na ɛwɔ no no yesu kristo nasaret nii no deɛ naa na ɔbaa nasaret no amen deɛ na nipa mu no amen deɛ na nipa mfa no nyɛ hwee no amen deɛ akoa bi a ne sia poro hima ne ntasuo no oh ura ne dini mu amen ahuro ne hyɛ aseɛ ne ahoro ne hyɛ aseɛ ba mogya di akyire ne yesu dini mu yɛfuru no adwow ɔwura yesu menyɛ ne dɛn no mayɛ ne dɛn oh meda no ase amen mehu nea menyɛ oh ura mehu nea menyɛ amen yɛda onyame te asefoɔ ase amen sɛ ɔnam ne dom ne ne homɔborɔ so na ɔma fa ahodeɛ ne awosoɔ ne nkanya te asi nipadua yi mu amen maa metena ase ma saa yesu wei wate amen sɛ yare a ɛte sɛ yɛ adɔktafoɔ nyina ho ano mu dwane serew di ho fɛw no maa menkaa bɛbrɛ wɔ na asɔfoɔ ne adiyifoɔ nsɛm ansa na sɛ mpo wobɛnya yaresa a ɔnam ɔdom so wɔntua hwee anaa maa me wotua biribi nti wɔntua hwee wɔantɔ anaa wotɔ biribi nso maama hwee antɔ sɛ me sɛ mekura menni biribi a metɔn deɛ mewɔ wɔ onyankopɔn asɛm amen metɔn nanso yɛntua ka amen metɔn nyame asɛm nanso yɛntua ka amen deɛ ɔpɛ so ɔtɔ bi no yɛde kyɛ ne kwa amen meda yesu ase amen na ase fama saa yesu wei ma obiara nsɛ wadwene ɔne na nipa po wo no nipa gya wo no ɔna abɛgye wo ɛfiri na ɛkɔ deɛ ɔbɛte sɛ wɔmpɛ bi atwe ho firi ho wakye amen ɛni asɔfo nkɔnkɔnsafoɔ akyi aduane asɔfoɔ nipa mmara asɔfoɔ no ni wɔ n'akyi na yareɛ a wagye wafiri do ɔno a watumi agye wafiri yareɛ mu no wɔbɛma wo nkwa bi yɛ ni awie yɛ wakye amen bɛma wo nkwa asomdwie wo nipadua no ɛbɛsesa wakye amen maame ha wakyɛ ɔtena ase amen
amen amen eda isa konkuru ni Nyankopɔn ase ena no pay ɔda ba kru Yesu Kristo Nazareth dinimu bedofo voice of truth ebe no namda so ni wei medi dodi fo adwon Benjamin enen so Nyankopɔn nam na hu mobro so nam ne dom so se de o hu mobo no ye ne da no enen so ye ba asori fie no so hwe asempa no a o se abodwo enyamesompa abodwuom se obeti Onyankopɔn asem na de onim no wasase ne so de twa ofunu ma no na de onyame be kire wo se ye no ente sa se de nyame ahini hu nsem tie no wonwe ya wo nte ase nti obonyo so di malipa de bebre agya no modifo ne nko anokofo osoma no ensem wo de soma ne ya nipa yi ya no na ni nyina achi senchiri mai nya no yie da achi na temu onim ti no owi a no afa yeso ayen senchire ne ahodwidi anwade no de ahye na sempama enshanta Kristo Yesu di medofo onwa sempa nyina achi ahwema me no oso yare mfie miensa ne achiri ni osi emergency konfanochi adoctor for no duru anu nyina kura no mabre no mapa no oso duru se ma me we na asa ba biemu yi osi ne yam ohuna mane osi ne yam osi apeni osi mfie miensa amane ni padua no afa de da bia ofon ono so awonyare yare bone yon ne mom ni yefunu ni nipadua ne yam osi ohuna mane te se de se katum na yetwa na ye na ne ba nam odum so na wode ne bepie manim na mesrema no na de mani gi na ye me fe wo Kristo mu ne se me de mensa kan no ebretie bi o enye pie ko ebretie bi bram de mensa kan no Yesu Kristo Nazareth ne dinimu ayare saba mama no afede mama ne se ohunu bi da onhia bi da enhyan kan se fori dinam dofo na yenum nyina mu no oso de mama kwa mefama kwa mama ntimi ni adansi ntia mekra se odifo adwa Benjamin jinisika ansa no wo sere ruade e fa ahudi ni nkurum di e de ama no na me kai wo se ebra me no wo hia no pai o kina no pa meme nda no pai o kina no pa e kwasiada babi a wo bia no meto men safro o Ghana ha babi a wo bia no se wo kumase ya so wo sunyan so wo tachiman so wo kintampo so wo tamari ena so wo tema so wo takwa ehene fa takorade Cape Coast babi a wo bia no se hwini alibo meto men safro ene odifo adwa Benjamin hia me se asempa nachi nsenkyerene na onyame ahodwidie ne bakuru Yesu Kristo Nazareth dinimu edadi de babi a wo bia no meto men safro me se okra ene no ojapade na de oba menche no Onyankopɔn na meso asuma asem ne ahodwidisem oyi na de kire wona na hini no wasisi na de bakuru Kristo so na wode mawo de babi a wo bia no meto men safro babi a benya ka no babi e fa ka no ɛhɔ na me kire we Central Market no difo adwa Benjamin wo Kumase ya edwoso Bonyure Junction edwoso Bonyure Junction nti ka na Central Market anase labor amakomra about anase Angonaga Junction ofori krum anase Tech Junction edwoso ne nkran kwa iso no bo se ka na pai edwoso ni duaben fodwoso ni duaben trotro ni bi ka kire mate anase driver so be si Bonyure Junction osi Bonyure Junction so abon se aye filling station kese ne ho ekwa ne da filling station no sabe nkum so no so opekura abon se ya ye taxi rank bi ho taxi rank krokro bi ho se taxi driver for no ho bi so we odi for adma Benjamin odi for no wo mo nche ya no obeto sa he wona wo nim tenten so ho no ye mfa ka taxi driver se de u bi so mo keke o tina no pakwasi no u bi so mo keke o filling station nche ho no wo beto so he odi for adma Benjamin wo nim tenten so no mo nam kwa no so kono kra no o mo ko ho nti ba bi a wo bia no beto men safro na de me ka wo ne se meni washia nei da se ne Royal TV so no mesa no washia ebra bo no nso kopem no nwotwe se opese ofre o mo kire okwa ni o mo no kasa na na odifo adwa Benjamin hia hwe number yi so no number yi hwe na frɛ o mo be kire okwa ni o mo no be kasa no otimi ni me hia se wa so na do ka ba uduru jo so bisa so pa chan krum anase dwaben kwa no o mo kire wa bisa won se ube si Obonwire Junction ube si Obonwire Junction o si filling station wa ana wa uduru filling station wona uduru filling station wono ebra woni kire dwaben kwa no so no won sabe nkum kwa na da wono efie na esi wonim tenten so ne aboso ko efitia no efie na chi e wo modifo adwa Benjamin ho e kwa na da fie no hono futu kwa no asori fie ho ene eba to bo se ni pe nam so nyina no omo bo difo adwa Benjamin ni Yesu ni Kristo no ne nche no moba ni Nyankopɔn no ne nche no moba o kira no pa mehwe anim se woni agye so no mbehia Nyankopɔn so bi nkan wona bakuru Yesu Kristo dinimu amen bye bye.